dankwa ana yene edaso ampa se ote se adwumwe etwago pe na eye no kware gidi asafo a yewo Kumase Sokoban Wu Village ana ote se ene anopai yede adwum jewtata yama atiefo nyina akwaba ereba adehye FM 99.1 so ebre no aso se yede nyame asem a ema nkwa no ebre atiefo ntemedofo se de kwesiara no pa bia no wonya bre ne adaje eti nyankopon asem ne nanso fa wadwen no akoma FM ye bra ye ne o ebedi nkomo afa Kristo ho ejebu eja no anya ba bedu ye nanso mpa abo no edru so ene kwasia dai anopai ana nya senketo akura ne third match anopa no nso ya ye free hanomo a na empabo no ehihye so ye be hya ase no nkono na yapon awia ye 2 pm enti je number we sisi a na frɛ na ya hoboa na ebra program na bi 0243 81 97 56 0243 98 81 9756 0243 81 97 56 nti anopai eni enhia ewo mpa bo mo frɛ number no a bida to dwa sesia no a ye na obekasa na afei ya kyerɛ obabi a obefa ka na Kumase Sokoban Wood Village ena no pekwesiara nso ye na aba behia aye nyame asem no nti yesere mo frɛ no nya botre aye nyame asem no nti ye babo mpaeɛ na mpabo na chi no ena no pɛ di Awurade wo maye no nso atumi atoa so ti ye ba manu asam abompae di fo me danse adofo no nya tiefo ye bompae enyankopon ne abankese yetumi mu hoɔdenfo ye da wase ye hwudi kunkwan mu nyam se anopai nso wa me ahoɔden na ye opɛ na de bedu ade hye FM 99.1 butani nyina ye ba ko pɛ be bedu se wo nko a ye da wase mo bro man ese wo se huye mo bo ne ma asɛm a wako a ebigu no wani kugu asase paso na kra beji asɛm na di na obetie nyina no waje wo nkwa de di akire uwu tumi abedi anim kan na ma nkonkron mu yichi dom ade nyina wie pɛ be hwo no munyam utumi nti kan na hye den da amen amen yo yenu asam ya da sene mpa yesu nko awabo ede amaye yo adofonom atiefo ada mutie nyame asem e wade hye FM 99.1 so samu atena se biem se waje bre na oni ebe che onyankopon asem adehye FM 99 ya bompa ya wie nje ya de nyame asem na toa so dwumadi aye die ye wie pe obetimi afre aba so e de wadwenkyere aba nje number ni nie tworoto ho nje nyame asem ne be na wie ya na wafre e de aba dwumadi ne so 0246 18 5959 0246 18 5959 ena 0577 04 2130 0577 04 2130 ana program no a ye no se dem ka kai no ene ne ye hyase nti number no me di tudwa biem o fresi ya so pani odifo Jacob Bachi obepeke wo na watu anamo no aba bibra bi na menim se onyankopon ebe hyira ye enyina eno number ni 0243 81 97 56 yankopon sha o se obetu sa na mo no nyame ma yento asempa no so ebreko adwuada no yetu anamo bai ena obekasai na ye no kasai ye no ye ma wote ase se
sɛ wonya gyidie etu anamɔ ɛhwehwɛ Kristo akyira kwae a sɛ de tie biara no wo haw no a ɛda wo soɔ no ebɛfiri hɔ tu anamɔ hwehwɛ Kristo akyira kwae na obeyi haw no afiri wo so sɛ ɔhwɛ bɛyɛ sɛ FM 99.1 mpaabɔ ho asɛm a ne aka no bɛyɛ mprɛnsa ɛkɔ ne nan soɔ sɛ nɛ nipa ntimi nya mpaabɔ ana ɔmo nneɛma sɛyaa na ɛsɛe nti na no yɛ no bɛkasa sɛ tumi wɔ mpaabɔm ɛna Monday no nso so no Awurade ɛma yɛde asɛm foforɔ ɛbaeɛ ɛnɛ nso nkonkron ɛde asɛm foforɔ ahyɛ yɛnum sɛ yɛne nyame mma mmra mekyɛ nɛnɛ asɛm a yɛde ba no yɛato din sɛ te waakwae ho te waakwae ho na wote waakwae ho na wohwɛ wabrabɔ yie a onyame ebɛtie wo mpaabɔ so ɔte aseɛ te waakwae ho na Nyankopɔn tie wo mpaabɔ hallelujah amen ya na ewiasefoɔ a ɔmo nyi Kristo nie ɔmo nyi Kristo ni ɔmo nyi ni kura sɛ Nyankopɔn wɔ hɔ ɛtɔ da na ɔmo ɔsere akristofoɔ bi no mu efisɛ Kristo ni akɔtena asɔɔdan mu abɔ mpaeɛ wadeɛ baako ho wabɔ ho mpaeɛ aba nneɛma nkɔ yie akwantuo baako wabɔ mpaeɛ nyɛ yie adwuma sɛm so ɔte aseɛ nanso wɔn a wɔn som nyame ɛmo Nyankopɔn din nkɔ asɔre biara no de ohwɛ biara na ne nsa ka ti tɔ da na ayɛ gyam sedeɛ nti ba ne saa na obi a ɔte Kristo n'ase no na yɛ ne sɛ Nyankopɔn kura ni hɔ hallelujah amen Nyankopɔn ɔwɔ hɔ ti sɛ na no yɛ kan wɔ mpaabɔ tiefoɔ na mmom tɔ da ya kwan no a yɛma ne ntene anaasɛ yɛhwɛ ne yie ne nti no ama yɛhu Nyankopɔn no mu nyam gyanopai medɔfo Kristo ni ti asɛm no yi nyɛ da biara na ɛsɛ sɛ wotene nyame n'ase ɛma awerɛhoɔ ebu fa wo soɔ nti sɛde Nyankopɔn yɛ mpaabɔ tiefoɔ no before sɛ obɛtie onipa bia mpaabɔ no agye sɛ woma waakwan deɛ bɛyi ɛtene nyame wɔnhyira ngu fie so ana yɛmmɔ mpa yɛ ntena bɔne mu hwehwɛ sɛ bɔne a medie no still no a no Nyankopɔn nhyira me ɛnte saa da nti obi a wotiam anɔpa biara no sɛ wote bɔne bim na ɛnneɔma ɛkɔ so ma wo a hwɛ yie gyeme so amen amen nti masɛm no mato din sɛ ma waakwan ɛntene na onyame atie mpaabɔ hallelujah amen nipa bebree atete nsɔɔdan ɛbɔ nyame den hwehwɛ wɔgyeɛ bi afiri otwadi abɔ nkyɛn bɛrɛ ɔmu suba nyɛ me na meka kyerɛw ti asɔɔdan na otwa bet ti asɔɔdan na ɔsa tu nnuro ti asɔɔdan ɛte mpena twem wɔte asɔɔdan hwehwɛ wɔgyeɛ ɛne adanse afiri Kristo n'ase ɛnso ɔbɛyifo wurade mfa nipa bi bɔ ne nkyɛw amen ti sɛ wɔyɛ kra no sɛ ɔpɔ wɔgyeɛ afiri Christ nkyɛe a ma waakwa ntene ogyiri ne a wotam anɔpai mpaabɔ ɔya gyeme so amen amen ɛti na wɔne Yesu Kristo n'anum asɛm ka kasa bi ɛde kyerɛ yɛn John 9:31 yɛnkɔ John chapter 9 verse number 31 sɛ bia na wotie me anɔpai ɛwɔ Adehyia FM 99.1 ɔpɔ ɔgye afiri nyame nkyɛe nanso mpa ba yɛhyɛ aseɛ nnei so ɔte aseɛ yɛfiri yɛkra nyina mu o ɛne atwe mu nyina na ɛkɔpie nyame anim yɛwɔ gyidiɛ sɛ otwadeɛ mpo wobɛtie mpaabɔ but before sɛ wobɛnya ne din mu adanseɛ no ade sɛ ɔma woakwa atene nti deɛ bɛyɛ na yɛ nyina a Onyankopɔn ɛbɛwu yɛ mmɔbɔ no wobɛtie mpaabɔ nti anɔpai ɔsɛ memfa asɛm wei mɛkyerɛw na wotie na wodi so yɛ ho adwuma pɛpɛpɛ a wode adanseɛ ɛbɛfiri n'anim akɔ fie nsanka Nyankopɔn din amen yɛnkɔ
John chapter 9 verse number 31. What you say? Wose na yenim se Eti Bible si yenim se Onyankopɔn tie odiboyeni. Onyankopɔn entie odiboyeni mpabo. Yes. Ntie no. Yenim se Onyankopɔn tie odiboyeni. we know it already. Yes. So God doesn't listen to sinners' prayers. Yes. Until odiboyeni mpabo. Why need odiboyeni? Obi a wo di boni. Why need odiboyeni? Obi a wo ba na dwem pasa. On second free na kwan bone so. Me lafo enkachi o. Nyankopon na no me kachi o say tumi wo mpabom na oye mpabo tiefo. Ti so hwe na ti na kwaye a wode ne tumi ebedi wo asema ma o. Bare nioma bi wo ho a esanka ye mpabom nhira. Jano pai wasema me kanchira. Wan kwetira ba bi amano so boa. Yes. Wanya mfonso da. Wonu ankasa na ahye mbose yemfe haw ne amane amra no so adan na me pache de haw akora nim na wo ha ne ntime mfiri ho efiri bibi jemeso amen Amen. na enyoma sanka mpaabo no emutumi no Yes. Addition. ani nhira eno na eba kenkan ntime dofo hutema na pai awadi kristo adie na odi nyagopo aye wa basa ene obotentim mesira wada anopai ma wa kwantere the Bible si enim say Onyankopɔn tie odiboyeni. Onyankopɔn ontie diboyeni. Yes. The new one say what na boni mu abompaye amani o ma fama enyeye Enye. ko sele no pai what dare e kwa sare akobompaye ahefa na no akodai Fana no akodai. wani fa me boni nchawo Amen. what dare no pai o so kwanya me fie akotontom no Fana akodai. anadwede na siye sayantime ahwe ya kwani ya ye bete nyame na ase abo nyame sobo na so na mfonso na afriye mawi asefo ni dodo no a ehuru nyagopon bo na omo tete kristofo omo sere ye because yesu ni e banye jemeso amen Amen. wasi yenim say Onyankopɔn tie odiboyeni. onyankopon entie diboyeni yes Na se obi fere Onyankopɔn no ye de opa. na se obi fare onyankopon No ye de opa. hallelujah Amen. jadi ka wasi obi ya ya Obi fere Onyankopɔn. obi a wasi waji kristo adie okwa sore Kwa sore. Abuwasu. ya bawasu woni papa ne bone me bisa o sa anopai o tiefo wutiem wa de fm o fare nyankopon On fere no kete kura. babasia o fare nyankopon ti na wutim de andanika epia bonten Bia bonten. wasi sani oma we egu stretch kiti wem hwede fo oni fo wachie Dache. na wa petop kiti obi asiso okwa Kwa sore. Bombai. hai na nyame buame na mitimi nware hwatade asewo a utimi pia bonten o fare nyankopon On fere. hallelujah Amen. won fare nyankopon ti utimi kowura so dem so tiase Yes. guadiasem etre yen se oba bompa ya omoduku Kata ni triso. so tiase Bofu nti. na omompa ya abofuo nti Yes. sɔre no pe kwa sɔre duku kura wa mfa bi Kope wigi biase. hwɛ mahyɛ gu tire soɔ na de kɔ gyina asɔ dɛm sɛ kɔbɔ mpae wofa ne nyankopɔn On fere. wurade mfa nipa bɛbɔ ne nkyɛw Amen. sɛ yɛnsua nneɔma bi na yɛhuru deɛ nyame pɛ na yɛnto ho anammɔ a mese medɔfo wobɛwɔ ntwɛtwɛde wɔ nyame no ase Pa. na wie no bɛkɔ nsapae Yes. wɔse sɛ obi fare wɔ nyankopɔn wɔ Na wo ye de opa. aba Ono no tie no. sɔfoɔ bi nso tumi kɔgyina asɔ dɛm na sɔfoɔ panimu a ɔno no ledi church na ɔnso hyɛ kyɛ Seche. Butu. sɔfoɔ mua na wɔhyɛ kyɛ bible no fa no wakyerɛ sɛ sɔfoɔ wo ledi asɔre no a before man and god no ɛsɛ sɛ wɔhyɛ kyɛ On twere. hantan awurade mfa me ma no nkyɛ wɔ Amen. medɔfoɔ a wotie me mese awurade asɛm ɛse ma wɔa kwan nyɛ deɛ bɛn Ɛntene. ɛntene message no no Nyankopɔn tiu. na wu nyankopɔn ntiw mpaabɔ Yes.
benema kwan akyakya jama onyankopɔn no monyam ntimi nnadi yes akwaya ntene subane ne yora anya yɛda na die nti no ama yɛhu nyankopɔn no monyam medɔfo anɔpa yi ɛne bi tie me pacho bebree kristo ɛnyɛ sɛ no ɔbɔ wɔ na ɔpɛ sɛ wɔgye wɔ nti ama ɔde ne mmara ne n'ahyɛdeɛ asi w'anim sɛ di so no nya nkwagyeɛ di so no nya asomdwie di so no nya ne die mu adanseɛ adɛ na mpɛ sɛ ɔbɛdi soɔ ma woakwantena nɔpɛ wate nhyɛnka nyankopɔn de da amen toa so bra na yɛde anim sɛ onyankopɔn tie wode bɔyɛni onyankopɔn ntie de bɔyɛni na sɛ obi fɛre onyankopɔn no ɔyɛ deɛ ɔpɛ a ɛti sɛ obi fɛre nyankopɔn na ɔyɛ deɛ ɔpɛ a na afei wɔyɛ nneɔma a awurade paa ɔno na wɔtie no halleluya amen nti apɛdeɛ no ɛne yɛbɛkenkade akyerɛ wo yes pɛdeɛ no yɛwɔ apɛdeɛ a onyankopɔn pɛ yes yɛna ne gye wo hwehwɛ kristofoɔ sɛ yɛbɛtu ho anammɔ gyeme so amen amen ɛne ɛwɔ nneɛma a onyame mpa a ɛsi mpaabɔ nhyira kwae yes na ɛno na nnipa bebree baa ɔmobɔ kristo din ɛyɛ gyama kristofoɔ binom wɔ ntwɛtwɛdɛ medɔfo ɛmfa asɛm bia nkɔre hyɛ dum ne adan o onyankopɔn wɔyɛka do sɛ ɔba ne nkyɛ ɔbɛgye wo bɛre suba ne nnua ne abrabɔ bi wɔ hɔ a ɔmpɛ tɔ sɛ meka ho asɛm gyeme so amen amen tina no solomon ehuru saa nsɛm wei no nti no ɔbɔ nipa kɔkɔ ɛwɔ onyankopɔn anim kurom yes msɛ jona meate asɛ sɛ onyankopɔn ntie de bɔ yɛni na mmom deɛ ɔyɛ deɛ awurade pɛ no ɔne onyankopɔn tie ni mpaabɔ yes Proverbs chapter 23 verse number 1 yɛnkɔ Proverbs chapter 23 verse number 1 sɛ bia na wohwɛ mu wɔ tiktok media no so hyɛ live video no yes bɔne yɛnti mu asampa no dawuro ebia na wohwɛ mu wɔ Facebook evangelist ojawura ɛne adehyeɛ FM 99.1 so dodo a etie yɛ anɔpa yi ɛwɔ mframam ɛne bi kasa o mesra mo nyame ma Christ wɔyɛ ready sɛ ɔbɛgye afiri yɛ haw ɛne amanneɛm bare yɛ akwan a yɛnhwɛ ne yie nti ama ne tumi no ntimi mmɛyɛ magye yɛi medɔfo hwɛ w'akwan ne wabrabɔ yie wate na ɔyɛ mpaabɔ tiefoɔ gyeme so amen amen yɛnti do atɔkɔ Proverbs chapter 23 verse number 1 watɔ sae sɛ wotena se ne ɔbrɛmpɔn bɛdidi a enti awurade sɛ menkankyɛ kristofoɔ binom a motete nsɔɔda mu a monsuo nyame sɛ sɛ wotena se na ne ɔbrɛmpɔn bɛdidi a sɛ wotena se sɛ wone ɔbrɛmpɔn ɛbɛdidi a susu deɛ wowɔ anim no ho yie hwan ne ɔbrɛmpɔn honam fa mu koraa no te sɛ ebi a yɛwura ɔte kɔkɔɔ soɔ yes yɛwura asantehi sɛ ɔhɔ no maa na wonka bi nhyɛm na ɔtɔ nsa frɛ ɔ sɛ sam bra nɛnɛ deɛ wone ɔhempɔn ɛbɛto nsa didi waa wode waakyɛke sɛdeɛ ɔdidi ka no w'ani bɛsi agyeɛ ɛne ahofama bi a wokyɛ sɛ wode bɛkɔ ntɛntɛm no ɛnyɛ asɛnketewa gyeme so amen amen na ɛno no koraa no yɛasɛbo no koraa no aduane wohuru ha wa bɛsi astate a aduane no aduane die no afa yes kɔso hwɛ body gas yɛgyina hɔ ɛne animonyam bi a wanya awo pra ɛpere wɔ no kyɛ sɛ adu twam gyeme so amen amen saa na akristofoɔ a yɛde nyankopɔn di a yɛkɔbɔ ne di mu mpaeɛ no saa na ɛteɛ ɛwɔ yɛne nyankopɔn ntam yes ebinom amu nyankopɔn ketekete koraa gyina sɔɔda mu bɔ mpaeɛ na ne phone ɛrenge na wɔgya mpaeɛ no bɔ wakɔ receive call no owie pɛ no asa bɛtra so sɛ tɔn so na ɔbɔ pɛ na wabɔ pause nipa bi nyɛ serious koraa o na wabɔ tɔn so no pause o ka tɔn so no saa bɔ sɛ abɔnsamfoɔ so saa na ɔmɔteɛ sɛ mpaabɔ no wura honhom mu ɛdu baabi a na ɔma kɔnɛte abɔnsamfoɔ no na ɔma mu wanya kɔ nti wokɔ receive yɛ na drop it ebinom nyɛ serious ti asɔɔda na ɔmiamia mɔbɔ fɔn so ɛkyate ne ne girlfriend kasa awurade mfa nipa bi bɔ ne nkyɛ wɔ amen keka bɔ mɛma mɛ sɛ wotena se ne ɔbrɛmpɔn didi a sɛ wotena se ne ɔbrɛmpɔn ti sɛ ɔtomfoɔ yɛwɛ ɛbɛhyia wɔ mpaabɔ mu a susu deɛ wowɔ anim no ho yie medɔfoɔ a wotie mi a wopɛ ɔgyeɛ
yɛnkɔ nyamianom kwa o yɛnkɔ nyamianom kwa dabi hunu sɛ wokɔ tomfoɔ bi nkyɛe yes hunu sɛ wokɔ ɔgyefoɔ bi nkyɛe hunu sɛ wokɔ deɛ wɔbɔɔ soro ne asase no ne nkyɛn na wokorɔ yes kyɛ sɛ sɛ wode ka siesie ho yi ɛberɛ a israelfoɔ ɛbɔ ɔma adwen mpɔ sɛ ɔmane nyankopɔn bɛka sɛ nimu no hwɛdeɛ ma ɛsisiiɛ afei ne ɔmo ankasɛ dwane ɔmo nam murom sɛ mose deɛ yɛhunu no ayɛ yɛhunu sɛ ɔtwa deɛ bɔnkwaa me ne ho ampa ne ho yɛ ho ampa ɔtumi na deɛ ɛdeɛ ne yɛhunu koraa no yɛyam ahyehyɛ yɛn yɛdi agorɔ a yɛbɛtumi yɛwu nti ka gya ne sɛ ɔnkasa nkyerɛ na afei deɛ yɛbɛtie medɔfo tumi bi wɔ hɔ na deɛ wokɔ n'anim akɔbɔ mpaeɛ no ɔwɔ n'akyiri wadeɛ gyeme so amen sɛ ɔkɔ pie n'anim a di kan asese wo nipadua ɛne wabrabɔ obuo no a ɔbɔwura asɔre fie a ɔfiti yɛ ano ɔka ne nsɛm kyerɛ nyankopɔn yes ɔmu no sɛ ɔyɛ dibɔyɛni na ɔyɛ sɛ farisini ne togyini no a ɔmkɔbɔ mpaeɛ no bɛre nkam ho yei wokɔ nyame ani mu a na wobɔne a wadie no nipa binom adi bɔne o wobɔne a wadie no ɛfiri wo mmɔfra ase bɛpɛ mpa no mfie so na wogu so pa nyame kyɛw sɛ ɔmfa bɔne nkyɛw na wohu mmɔbɔ yɛso de ɔnyɛ ne saa na kwantu sɛm no a ne da n'anim na wɔka saa na awerɛwɔ sɛm no sɛ ɔbɛsrɛ bɔne fakyɛ no na ɔbɔ mpa yɛ tia n'atamfoɔ atamfoɔ wɔ me fie nyame nyɛ ɔmu sei atamfoɔ wɔ m'adwumam nyame nyɛ ɔmu sei ɔtamfoɔ bi a ɔdi m'akyiɛ awurade tua ne ka meyam wɔ soro pɛprɛ hwente a akɛkɛduro mesɔne so de gu ka sɛ bantuam tuam atamfoɔ ɔtamfoɔ bɛɛ lɛkyɛ ɛwɔ na na ɔnyɛ me wonkɔyi ntomui halleluya hwɛ korɔ no a wobɔ n'adwumam wotwi company car diesel si kaa yɛde ma wɔ no woyɛ sure sɛ wode ne nyina ne tɔ diesel no gu kaa ne wamfa ntɔ bɔneafoɔ awurade fa ne bɔbɔ ne nkyɛw keka ba wo ne nkɔ wotena sena na ɔbrɛmpɔ bɛdidi a ɛnti sɛ wotena se sɛ wone kristo ɛbɛdi ahyiamu adi nkɔmmɔ a susu deɛ ɔwɔ nim ne woyie ka kyɛke wabrabɔ na sɛ woyɛ dufuru pa na sɛ woyɛ wadwen sɛ woyɛ smart a sɛdeɛ wode sika to mene mu sɛdeɛ wankasa woatwe se kae yɛato na mene mu wode to mene mu wankasa wotwa homene ɛte sɛ wode nim first class nti ebinom akɔ nyame anim akɔfo haw because ɔmadwen ne ɔmakom ɔmde kɔ nyame anim no ansɔli obi kuratim kɔbɔ mpaeɛ sɛ obi kunu mu na ɔnkɔhyɛ wɔ obi kunu mu yes obi yiri mu na ɔnya kwan nkɔhyɛ hɔ obi adwuma sam ne basaa na ɔmmra ne nkyɛn ɛmɛsrɛsrɛ adeɛ adwembɔne ɛwɔ nipa bebree adwem ɛna ɔmde kɔ nyame fie wurade mfa bɔne nkyɛ amen ɛdan na obi prikyie ɛwɔ asɔre dɛm ɛma congregation so ɔmo ntimi nsakra ɔmo adwen na wote wakɔnwam yɛmfa prikyi no ama nti wobu afuo wo prikyi o obi na prikyi yɛmfa prikyi no ama wobu afu wɔyɛ de tia nyame no ase agye nhyira dabi nti ama kristofoɔ babrabee ɛmpa bɔ no kwan yɛsi because akwan no ɛne ne yɛnyɛ papa nyame ba ɛnɔpa yi menem awurade asɛm so ka kyɛ wo sɛ ma wɔpante no wɔ nyame anim na wosrɛ biribi a ɔnsa timi aka hyanka yesu din daa amen ɛti na no onyankopɔn nam isaia so saa akwanbɔne wei ɛne ɔbrabɔbɔne wei na ɛkɔ so ɛwɔ isaia pɛn so nti onyankopɔn nam isaia so ɛtu nipa nyinaa fo ɛgu so ɛbɔ nipa kɔkɔ ɛwɔ subanbɔne ho Isaiah chapter 58 verse number 1 yɛnkɔ Isaiah chapter 58 verse number 1 metɔfo a wotie ma nɔpai nti awurade asɛm no fa sakra wo na mpabɔ a yɛde asi wɔ ɛna nsoi na wɔte wei mu no wobɛwura mu a wotumi nya ɔgyea ɛna ma nipa bebrebe ɛwɔ ntwetwɛdɛ no ofiri asɔredan wei mu na ɔkɔ wei ofiri asɔre fie wei na ɔkɔ wei ofiri asɔre fie wei na ɔkɔ wei ɛna ɛnɛ asɔfoɔ no binom ɔmo ntimi nka no kura nkyerɛ nipa yes ebinom nye ɔmo nyina gyeme so amen amen so ɔbɛka no kura nsɛm akyerɛw ama ohuo fie ama wɔgye aban ɔnka da afɔrebɔ sika no hia no
to bada fada fon sa to bodo gu nso ni wan ka sa unim se sister yi o twempra sister tim watare obi kunu ho so for be kan ko akere no se sister jai ne mo mpa ye se nyame be yi wo omfem pade de ma no no ososo no so Chaza ready na ne homete ana onyankopon asem ba ne che yenko Isaiah chapter 58 verse number 1 what was I onyamesum huhu yes onyamesum huhu sa be binu abrabo nyamesum etio yere biara sa kwa sore kwa nyame asem a edene ba kon kwaje no don't follow up yes obi ko timi ja sore ada sofa ko bone so sofa ko bone so hallelujah amen hey ye preach ko obi pekura chima firi ho opechima firi ho ai na yere na kacha so onya botra ansa na mintie the evangelist ne ka twempone bontim se wo preach e ka bone anim dodo etima minchima fide ni kwam firi ho ye ni pam penim ka sanka yesu den amen ye je do toko asama so se go tiam den eti otwodi aponya gopan ma sam chen se esansa ewiase wei bone afa wiase na enipa bebrebe titoni akrisofo ate bone adi obari bia die ntino ama ye hu nyankopon mu nyam yes te Awurade asam se tiam den ye tiam den wo fidie nso eno do ho ma ye nkrokro ma wona so se totobrento ye ma ye so se totobanto na kame ma to ni Jacob fie bone kire ho ye nka omban Ghana amana to ani akrisofo bino mra to ani Jacob fie bone kire ho ankire wo ehwom ohwemi de bia ya na ya hwehwe onyankopon nim de ai de bia hallelujah amen onyankopon ma nipa binom credit sister empire me de obopa ene kwesero no pai woni first person ya wudi ka wa so yes kosiesie ho mi preach aguso awusiesie ho pa ibia na wutikam so cha se yes onyankopon bo abaso se wo kai se wa yo ba de na kwesera anasa memende bia no obekona nim ade ne na ase akoma no nyankopon ni je ho papa praise God amen nanso ebi wo wa kwam nanso yes woni ba bia no se ofiri wo kra no wa adwe mu edi nyame achi a esese onyankopon tumi ye nsanchane bi wa brabom maje wonim Christ no otutum ni ka ba gini die jeme so amen yente do choko ento so no chose what say o se tiam den eti yente mo hu den eno do ho ma eno do ho ma wona se totobrento ya ma eno se totobrento na kame ma to ni Jacob fie bone kire ho kan nyama esum pabo mu sakwan ngira ehwom ohwemi de bia hwe nyankopon nim de bia obeso ohunu ma kwan na ye pesa ye huru nyankopon akwan se jama yo man bia wodi asantene ne se jama ye yo man bia kristofo bia ye di asantene ne ko wonya onyankopon ahyede no na ye nyai onyankopon ahyede obusam ho asantene ne ye nya nyankopon ahyede yes na fe se busa nyankopon ho de bai asantene ko obeso opinche nyankopon tie ya ne pesa ye ben nyankopon Isaiah 58 verse number 3 what you say what you kase na ye kasa anything ye dim wona na wuhuni empabo no mo obitimi kokwen nyame nim 21 days obuo no 1 month obitimi ye sesu sa 3 months hallelujah amen but obawie mpabo no enuma sese nko ohunu eye bibintia enso abrabo sami oma ana si unhira kwai emfasem bia nkɔhye baifuo bi o ma me abrewa bi ay wa usubai ma wa kwantene yes na bon pa nyame atiew preaching good jeme so amen akinzo fo babre ensuro nyankopon udi bone ne yawo nhye no but o twesa onyankopon be hyira no na obetete na hye medofo sa Abraham obosa Abraham we bia nkɔ hu nyankopon ne munya baby nkɔ hu sa Isaac obone brasa wiaseni a ko onye nyankopon mu adanse ka bo hye na amam praise God amen Rebecca nom Susanna nom me bacho se omu no mu tu wiase so ana omu pa omu brasa de omu pa ekoma madrum pampansuo bi dabi ka wasem ya bosha ba bosha de ba Awurade fa bi bone nchao amen suro nyankopon na ma wa kwantene na bon pa nyame atiew amen ko wose na da ka sa de nye dim wana na wuhuni adente na ye dim wada na wuhuni Kristo ni ewutie bi utimi ya fasen undimi nye de bia aduane hye wonum eze de bia me ka sa sen we mutu ne nkwai de bia aduane hye wonum
ebo no pa no nwotwe no nkro na ho wusu berebere okoni ko se pa no se wontima anyam pa abofo a huhu mu no abonsamfo ebe hajake oniema papa jemeso amen etim pabo emu emfaso bebre na before say onyagopo betim pabo no agese otu free anyama bi ho yes ti sami o mesim pabo no kwa na meken ka kire no jemeso amen yanko adenti edi mo na wuhuni adenti ne bom pai na wuhuni na ye bre kra so wani mu na ye bre en krase e wani mu o hwe na hwe mo bo dada no ye bo dada mo ye de mo ampe ye de yankasa ye na mo tete mo dwuma efo nyina praise God amen what's you so okobom pai ebrebe na roko nyame ni ebrebe wo de madam eja abrantia ababawa pacho bebre ebra wo ko adwuma ebra wo ko adwuma ene kwesera no pay a wo so ko nyame ni hwe brako a udi firifie tinkomo fo so sa hallelujah amen ye de opesa no pa ubetwa no di nkomo sa yanko nyame nim saa o dabi ukontamo a na wo do asem ko to nyame na nyanko hu se wo ye serious yes yo bu okura no pa no wasori ya kira no kura e wasade a ogifiri wo nchai yes mini mame bia na ba bia na kane na mete nsara no ote yes sare no pa anu owura fiem one first person udu anu no achia wo chia bia nso e wade a ogifiri wo nchai tumi bani mo wiase adi ni panya o tinka wo sese so kunya fia contem to avoid any trouble wo bu okro betimi de ntokwasema be hia jameso amen yente do choko wo se hwe mo bu ada no ye bu ada wo ye de mo ampe he ade a be chia mana kunyami anim be ma katachie no na yera koda me ntimi chama e fian de o wan kese gu hufi jameso amen kwesera no pai obedi ka hye so ba hye so no pai na me ho ya me dada no mintimi ntina wo ye dwamamfo papa nyankopon ye honhom to kwana limu a esesa o ma ho ti area bai anya juma yes preaching so oni to me bi e na gosia shanka ye nyankopon din da amen wase ye wo me area bai ye bo dada no ye bo dada ye de mo ampe ye de yankasa na mo tete mo dwuma efo nyina hallelujah amen wase area bai tete mo dwuma efo nyina wonu obi na ye juma kwara wonu ne ye juma no kwamba na me dofo wutime o de ne fa so kwamba kwara ne ye juma mesi ni akora akurai me anam ka masem se wiase sikani kura hiamoa yes odefu hiamoa we say nipa ene kanipa mo mutimi eye bribi e wa brabom obi an won faso yes takura won ne ye adwuma no se na won ne ntamtie akwaji adwuma wo soso nade kwaji adwuma ya charge akura ya bra ye adwuma nyina wie ana nipa na obaye adwuma no soso no wojiudi cause one paza ana wodi sikani nyina mawo wo tua sikani nyina tua workmanship nyina ka ho ma ye adwuma na wie ana juda suom ana ma ne de kia ebesesa ne ma na koy akora nim se kon bia so obenya ne hye ade atie no obisa wa masa ma yini ma ye wuru obi abesa so eno na ode ka be fa koy na masa na dabi meni na ti area ntini hunye hu meni nyina na ti area na hunye hu enti wose next week ohesika bia nim ode beba enso agisika nyina guruboto kurai hwa fimfram ne masa na fasika ready na woti asoda mu a woti atwempane ne asisie aye watuma etinyame be hia o nhira kwade fa be bone nchao amen adan na akwada woni ne tia woni na ko contract woni na ye adwuma wo se busumi bia na obetua ne ka are na busumi du na wutua ne ka na ye oya metini ne ndo aba aja wutie me are na busumi ne so a utua kra ne ka na ye oya Awurade sam si enyoma esim paabo no kwai no ana men kenkan fa njira ma wo kwante na wo bompa na me atiew yes woni akra na tifie adwuma di bia akra na ye da bai an watimo ko dwom atade abeta akra ne da onye bi da se Awurade na wo bosam se empaabo ye ba ontienti no
ama ye si apini wo yemu na sunya bibia wo ye tete ye adwuma ye fo wo ye sofo so tase hwe sofo kwa keto no odi wachie wo ne bo chido ishu na achia ama wutimi ye nyame adwuma akwanim akora no je na ya de aboa no onya we ma no wonye sika ekoto ka odi ama yere de ama na yere hallelujah amen asusuma biara wakora no na eko te sakora nde bi on fofom rani fo ni bobi bone ncho amen ti o twedi apon Nyankopon sam se yeye de bai mo tie timoduma efo nyina timoduma efo nyina chapter 58 verse number 4 aba wo se hwe o hamle to kom na mo die buada etitiama wamu a omo masters ye adwuma kono adoso nyina firi sade wi aditija ani muna enenam aditija ani adwumpane enenam shanka Nyankopon de amen enti so ye adwuma na akra bi shabase a entiatia no fa hodie so yes fana katua sanoma no jama so amen amen yankan yankwa wo se hwe o hamle to kom na mo die buada wa ham ane ntokom na ade bai mo die buada ebinum die buada ntokwa oham obi kura timi de ntokwa hye fridge o de ntokwa hye fridge mu anopa ya woni sisabi ewo fie ho abra ho adwatwitwi ho woni na sesa boa so wura fi so kwasore o kwasole aba e kro so de ache no o de hye fridge o kwasole aba why lucky pass na kosie me kwasore me na me ko ken mi ko lead church ni ntia kabete kenen ka obache mayam ka ma tro say yes your busumi bu hon ma yenuama buro rade ba bana nche amen wase ya de bai wate hwe o hamle to kom na mo die buada o hawne ntokomo ana mo die buada ntokomo be ma warefo tibe tere ne nsa hwe ne yirasom o yesofo o thickness boy yirasom wode bo ne yirasom abo ba na me betie ontie wase atwa sa oporo ma bia ma ne nsa e ho tia so ana me boa achinye ana abufu bi ani yes na dana utimi tino sako boy yire e dana utimi tino sa bo ma bare no nyanhia nya so tu sa na mo ya ompa ba no kwa beshi ti nyame ma ne adofrom Onyankopon akedo se jenemu bia obeje bare etasa ye ma ya kwan ene ani ye etini wonanim yes na isre bibi woni timu a ye nsa timi aka kekame nko ento so na cho se wacho sai hwe o hamle to kom na mo die buada hamle to kom na die buada na mo bo kuturuku atimoden so bo kutuku atimoden so enya mo nayi mo adan na be mo wati mo ne wo so enti sa suba we no se nipa ntimi ansakra Nyankopon so ntimi ntie nipa mpaabo se de me pese mo die buada nie ko se obi si ni tiase se obi si ni tiase se na wa verse sego verse number 6 wacho sai enya ye ni abuada me pe enti ko Nyankopon so ntikenya we ni abuada me pe ko se samba sane abonefo apo samo ba sane de ai abonefo apo shanka Nyankopon de amen abonefo apo yes asisanse onfu abone so ko bi di asambone ba onfu ane so yenko twa ntronto sofo so ka onfu ane so sa a good decision ti enko ya yes yenko twa ntronto no so sa wane miada Awurade fa bi bone nchawo amen no wano so age contract ekoyi kwai 10% nti no ne adwuma wura na kasa ti adwuma no yemfa se nto so na ye nche okwasore emfa so pebo nti no age atom wasensai hallelujah amen obi kratime ne oye mercy ni o na okosman dealer no ho na kanana na unisman people dada ni bi ho asa ni amana ba bi time tete ni ade ntino small people se dada no me pe be 10 ha enipa bi nye o se di nipa abone abani patrimu no mambe empty once mama tai na emfanka ne ma na emfanko site ti we asia no na wa fra adwuma dan wura ne se ma yusu 15 bars of cement as 5 pen o yusu yo and what the empty sachets of a 10 akan no we sika we gine gunubutum o hia no ko cement dealer no ko pe kakraman fo bana so waje Radifa bi bone nchawo amen sawani ama wa nyina simpa ba no kwai eto bia wo poje awon nyame ne mu bia da ti asampere fo sakra na wa kwai no ni ye
awa kwantene na bo pa nyame atie shanka na gubodi da amen to so bra nko Isaiah chapter 58 verse number 6 what you say enyenye na me pem obo da bi mu ana ko some sansa na bone fo so ba sana bone fo po ko ho ti nkonu ya homa na mo bo hwitiri nkonu ya homa hallelujah amen nka mo bayi burden afiri nipa bi so yes nyame ato nsam aboa wasifie o hwem wo media no so utie me meboa wati masifie wa won fama han wo oso awo mabusani bia ntinam ana dis ensafo ne gu bag akotena broche ana ntentan ana nkotra ne nanse ana age dana boso win pa bonfo jumboni wudrim you are very wicked person ba whatever bonencha amen na wo bossa atemponi po watu tinmo a etinyam hia onhira wo babo no ntie nya de so bom paya ebe ye da na wan kesa so no me e de ma ho kwasem ti so bi awura wo haw ani amane ani atete mu a eso kinso ne biara se o famu die bi esesa wo ye ade yi nipa ne firi ni haw o yi yes obi ti asode asorfie onya djuma nyo ne ho hia no abra asore no sika ada bank ya yo foto a mo betimi aboa no amana nya djuma ye se be ya onkoto nyame mra ya bahane za ukoye boni wiese kinkire ni de mra kire na sofo bebrebe anwini akra ho wodwene ka ene dan ho wodwene kontrol atai nipa onyago popo mache wonom ho ja sofo berom mo hweye ana na mama binom akwa ayira sa brantia wati aso dem hoy wonya djuma ya enka obetimi aboa sare no but don't mind obi ko teme ka se yemfa sore sika mo nipa na ye ka sore a ye nkonwa dabi ye ka sore a ye fine dabi ye ka sore a ye instrument se go sore mo ana dabi enye nipa na ya sore yes nipa na ya sore no na fi are shanka obade ni da amen to so bane ko mo be sana bone fo po be sana bane fo po uti nkonu ya homa ama wona homa aso afa ho akodi omo a omo tete no afa ho akodi yes kade nyankopon pani di nyankopon ohwese de bia no kinipa ye bebie yensam ye de adwum fine anante abobra ye ntena wala se ntem bone mu yes ahwe waje we sa wo bedin kuguo ti pinu ma mayire nyame asam e pinu ma mayire nyame akwan munti asam pemfa nsakra jeme so amen Isaiah 59 verse number 1 yanko Isaiah 59 verse number 1 what you say what say hwe awani nsanye tie se nso oje ti inza nyango pase men kancho tiefo wo temi say wono no ne nsa no enye tie se nso oje enye tie se entimi nye wo na na sumu nye dru se tie se how no dawo so no amane dawo so no wakata yen say opa ne nchaya obaje yes wono na aka na waka no so ye kanu so obeye na mmom mu yo eni de ma mo ne munyankopon tam twen Awurade fa nipa bo ne nchaw amen mu yo ko bodwaman ewie ana wo fa nyinsan na wotima hwe nyankopon ma ko kam mogya togo ko kam mogya yo hallelujah amen obi abo ban aban hye nipa no a enka wa wie ya bai ene hakwa odi nipa ne fam so tima ko babi akwaji duro abekum nipa na to atwene bekunu kwa tima ko babi akwaji tumebe aja bebo bi badam whenever babi born in town amen ti sa wo boss abra we na uti nyame na ase a wan kasa de musuo na ba ho so nyame ba Awurade Yesu so empabo tiefo ti na so mpabo a ya hyase na pai a ye ku twen nyame anim no dinkan sese usuban na wabrabo hwe usuban na wabrabo yi yes wote boni ma akoma ne mubu wo ba be ka boni yes so chase la be ka boni yes ena so mpabo mu no ya wasofo kuku da mu babi yes to ba sofo boni we ni madie mon serama yes na nyankopon hu me mo bon tie me jeme so amen yente ba choko wose ne mom ne mom mamu yo na mamu ne munyankopon tam twen ya mumu yo
na ama yɛni nyankopɔn ntam atwɛn na mo bɔne akate n'ani afiri mu bɔne a ebinom di a ɔmo ntimi nsakra ɔmo atwɛn de tete nsɔɔdɛ mu nti no ama deɛ bɛyɛ ama n'ani akata firi yɛn ho nti wɔntie aba ama onyankopɔn akata n'ani nti wɔntie mpaebɔ yes bɔne na ɛwisie kumoo ana ayɛ blockage nyame ba nyame ɔtae bɔne o de sɛ wopɛ ɔkyie afiri ne nkyɛe a bɔne so bi a wotim biara no bɔmmɔde sɛ wobɛsesa kwasɔre bɔ mpaeɛ sɛ nyankopɔn mmoa wo so sɔre a na wotwetwe wo bɛɛma yɛ masturbation ai wɔne de ɔbɔ drums no nso so a asra a ɛne wi na ɔhye na ɔde akɔtena drums no anim kokuromotwa yɛ sɛ sofi asra nko a na woyɛ saa nneɛma wei nyina nti nyama wobɛtio ɔntie hallelujah amen yɛntɛ do atɔkɔ a Isaiah 59:3 wakyɛ sa wɔse na mogya keka mo nsɛm mogya keka bebree nsam na mumuyɛ gu mo nsateɛ ho fi na amumuyɛ areɛ bae agu mo nsateɛ ho fi hallelujah amen sɛ ɔyɛ ɔpane bi a wodi akonnwa anasɛ wopɛ tumi bi awɔ ɔman mu a hwɛ yie ana mepakyɛw woankɔhwie mogya ntoa mu yes aba yɛbɛto ɛmu nsɛm bebree mo nsɛm bebree wɔn mu a ɛbɛka nipa mogya to ago ɛde apere tumi akonnwa baako ɔpa deɛ nti o position a ɔpa nti na wɔhwie nipa mogya to ago asɔre kakra a nyame mfrɛ no a ɔpɛ nipa wie a wɔn mu sika nti na ɔno nso akokum ɔpɛmfoɔ sɛ bɛyɛ wobɛnya tumi a wɔde bɛyɛ nsɛnkyerɛne na wonya saa nneɔma wei nyinaa na ahwerɛ ɔkra mpa so wobɛne wɔ so fa so ni so wurade fa bɔne nkyɛ amen to ɔsɛ deɛ bae wɔse na mogya keka mo nsɛm mogya keka mo nsam amumuyɛ gu mo nsateɛ ho fi ana momuyɛ nso gu nipa bebree nsatea no fii wɔano keka toro sɛm na yare deɛ bae ɛkeka toro sɛm praise God amen wɔgyina atɔ nsu wɔse me wɔ daaban atɛnya junction ɔsɛ mewɔ takorade wɔkietia awurade fa bɔne nkyɛ amen hwɛ asɛm bi a wobɛka ɛnyɛ nokora biara no abɔfoɔ atwerɛ wo watwerɛ yes wɔso wɔ na wo nsɛm so na bɛbu bem nti ewiase ha no yɛwɔ abɔfoɔ mmienu ɛna ɛwuro mi yɛ onyankopɔn abɔfoɔ ne ɔbɔ nsɛm abɔfoɔ nti sɛ daa wobɛka nsa gu bo pɛ na abɔfoɔ wia bɛgyina gya nkyɛ na ɔma biebie nwoma m nti nsɛm a yɛtwerɛ faa ho no na yɛkenkae wodɛhwɛ me media no so no nsakra bɔdweada awurade fa bɔne nkyɛ amen nti sɛ ɔkenka ho nsɛm no na bane no dɔso sene papaa hunu sɛ wawie yɛba wonya nkwa nti pinom a mote nyame no ase a mote bɔne hwehwɛ wɔgyeɛ afiri nyame nkyɛ mohwɛ yie na mo nsakra na nyamoayɛ ka no so wɔbɛgyew bɛre suban ne akwan na ɛntene ne nti no ama yɛhu nyameɛ no munyam awurade ɛnomonyam ka ne den daa amen toa so bra nkɔ mogya keka mo nsɛm mogya keka nipa bi nsɛm na amumuyɛ gu mo nsateɛ ho fi amumuyɛ gu yɛ nsateɛ ho fi na maano keka toro sɛm yɛro keka atorɔsɛm mo tɛkyerɛ ma wuru nkontompo yɛtɛkyerɛ ma awuru nkontompo aworo nkontompo yes na da ɛyɛ nokorɛ ɔsɛ yɛ nokorɛ ne wɔni hɔ ne wɔ ɛnso no agye atom na ɔne ɔkɔdi adanse kurom nkontompo sam praise God amen yɛnkɔ wɔse obi a sama nsɛntenene so na ɛnipa binom nsama nsɛntenene so obi a ne asɛm nokorɛm wɔn nyinaa yɛ bɔne nketenkete a akristofoɔ binom ɛte nsɔ dɛ moyɛ yɛne adwene yɛ sɛ adwuma nko a na ɛbɔne yes wokum nipa a ɛno nko a hwia bɔne bi a bɔne obi a ne asɛm wɔ nokorɛm wɔsɛ obi a nyadeɛ bɛyɛ ɛni asɛm wɔ nokorɛm ɛni asɛm ɛwɔ nokura mu wɔde wɔn ho to wɔ nsɛnhunu so na ebinom de wɔn ho toto nsɛmhunu so na ɔkeka nsɛnhuhuo nsɛmhuhu kwase akeka nsɛmhunu kasa saa ɛnyɛ boys na ba no nyinaa wɔmmɔ no mu nsɛm nyinaa nyɛ papa yoyo nko a na bɛdɛ kora wɔnyina kyɛ bɛdɛ kora na wɔnyina kyɛ Psalm 34 verse 12 hɔ nom ɔba no wanka wɔsɛ mo hwan na hwehwɛ nkwa ɔhwɛ onyi nkyerɛ ahwɛ onyi nkyerɛ sɛ wobɛtena asase wɔ nsuo hunu na papa ɛhɔ ya ne wɔnsuro bɔne na ɔmata sɛ papa ɔnsoro bɔne no ɔnyɛ deɛ bɛ ɔmata papa ho ɛnɛ te sɛ gyinafo so na ɔkeka nnwamansɛm kwase asɛm keka sɛ ɔte aseɛ nko a keka nnwamansɛm saa bɛma sɔre na wode wei kɔbɔ mpaeɛ a nyame bɛtie wo ɔntie
yɛnte dɔtɔkɔ wɔse na ɔka nsɛm huhuo yɛka nsɛm huhuro onyinsɛ wɔhaw nyinsɛ wɔhaw wɔwo musuo wɔwo musuo verse number 7 watɔ sae wɔse na ɔna tutu mirika kɔ bɔnem wɔna tutu mmirika areɛ ɛkɔ bɔnem na nka wo kristoni deɛ baabi a sɛwofoɔ abu mu bra bɔne wokɔpɛ deɛ hɔ nkɔhwɛ hwee na tutu mmirika kɔ Kɔ bɔnem. bɔnem oyi ne fon no a na ɔnenam side baabi a ponopono wɔ ɛwɔre na ɔhwɛ baabi a pono wɔ na ɔhɛre saa obɛduru dan mu a na wakɔbu nkotodwe ne wɔde ne tɛkyerɛma ɛnam wɔ baase bɛnkatakyi o mankata kyie de yesu di mekan wakae gyanadwo woyɛɛ halleluya amen ɛti akristofoɔ bɛbrɛbɛ ɛnam saa mumuyɛ ne ɛfia ne yɛ wɔ nti ɔmo mpa ba no kwan si ntimi no nyame anim na wode wo tɛkyerɛma kɔyɛ saa deɛ woyɛ a wano no a wode bɔ mpa kyɛ nyankopɔn ɛwo nkum ɛho akum ɛho nte hyɛnka nyankopɔn den daa amen ka wɔ sɛ ɛyɛ desire ho ahwan saa na nyame akyerɛ yɛ ɛyɛ feelings biano biane feelings wɔ wode nsakra wɔdwene da ei na fa biribia nɔma a sɛ sɛ wohwɛ yi a wobɛtɛ nyame no sɛ bɔ mpaeɛ bɛre wohu nyankopɔn no monyam Yes. because suba ne akora no nyɛ hyɛnka ɔbadeɛre amen keka ne nkɔ wɔna tutu mirika kɔyɛ bɔne nipa binom na ntutum ne kɛkɔɛ bane ɔyɛ ntɛm kɔhwie mogya di bim gu yɛ ntɛm kɔhwɛ mogya di pingu wɔadwene yɛ abusua de ne nko ɛsɛ wɔma mpa yi a woyɛ driver ni a wobɛtumi kyew drɔpe ne ɔno ankasa kokum ara kɔkɔtɔ saa mo saa fo wa nyinaa tete nsɔ dɛ ne ɛde nyamesoma kɛtɛkɛteani ana bɔne ɛkɔ twi kɔ brama ebinom die yɛdie gyeme so amen amen nti na no berɛ so sɛ nwoma no ɛka ho asɛm berɛ solomo wosi asɔdan wie yɛ a ɔpo nyankopɔn mpaeɛ sɛ ɔma ne tumi mɛtena dan nim na sɛ obi wɔ ha no ɔde ba hɔ a wɔtie ne mpaabɔ ɛhwɛ mmuayɛ a onyankopɔn ɛde maayɛ 2 Chronicle chapter 7 verse number 14 yɛnkɔ 2 Chronicles chapter 7 verse number 14 ɔtɔ sae na sɛ mema yɛ ɔbɔ me din wɔ ɔsoɔ no ɛnti awurade nyankopɔn sɛ ɔman biada a wɔbɔ yesu kristo din ɛwɔ wɔn soɔ no awɔ wɔn so a ɛbrɛ wɔn ho ase hallelujah amen wɔka sɛ mema yɛ a wɔbɔ me din wɔ nsoɔ no a ɔrefɛ to kristofoɔ yes Pentecost Methodist Pentecost Methodist Anglican Nankaba Gidi Asɔre CAC CCC Mozambique Christo Church Ebenezer Miracle Worship Center Jameso amen amen Philadelphia nom nyinaa Yes. nsɔde hodo a atwa wiase wɔhyia obiada a wɔde kristo den bɛto no sɛ ɔbɔ nyankopɔn den biara ɔbrɛ wɔn ho ase na sɛ ɔbɔ mpaeɛ a na ɔbrɛ wɔn ho ase na ka wo bem hyɛaseɛ yi wɔse na sɛ mema ɔbɔ me din wɔ wɔn soɔ no sɛ mema yɛ a wɔbɔ me din wɔn so a ɛbrɛ wɔn ho ase yɛwofrɛ sɛ woyɛ kristoni no gyedi kae wobrɛ ho ase a na ɔbɔ mpaeɛ so wote asɛ sɛ waka ahobraseɛ ɔbɔka ahobraseɛ. ahobraseɛ hia ma onipa biara yes titi ne kristoni wobrɛ ho ase bɔmpa na nsa hyɛ ne bɔtɔm asɛm si a ɛdeɛ baadeɛ na wotumi yɛ tumi firi nsuo bɔdua ɛnsa wo ho wo ahobraseɛ wonni ahobraseɛ nyameɛ no wo ahobraseɛ wonni ahobraseɛ awadeɛ bi wo ahobraseɛ wonni bi medɔfo a wotiama no pai adwuma no a woyɛ no wahobraseɛ te sɛ wonni bi koraa ketekete koraa you know you don't have time for customers bɔs wɔfrɛ no ɔse yie so ayɛ ase madwuma nyɛ hwɛ kansa a ɛfiri wɔ no mu ba ɛma wɔn mu ɛbɛtɔ wo ntaneɛ woyɛ sɔfo a you don't have time for your church members kora nsɔrema no bi kora wɔ prɛbɛ na wɔbɛka te wa ne wɔ mu suro yɛre sa tete nyame ma dabi awurade fa bebɔ ne nkyɛ amen yɛnka ne nkɔ na sɛ mema ɔbɔ me din wɔ wɔn soɔ no brɛ wɔn ho ase ɛti onipa biara a wɔte kristo naase na ɔbɔ nyankopɔn din sɛ ɔbɛgye no biara ɛbrɛ wɔn ho ase sɛ ɔbrɛ ho ase na ɔbɔbɔ ɔhwɛ m'anim na wohwehwɛ onyankopɔn anim na wɔsan firi ɔkɔmmɔne so a wobɔ mpayɛ sesɛ firi wakɔmbɔne so a me nso bɛfiri wɔ soro matie isɛ nyankopɔn so wobɛfiri soro ayɛ deɛ bɛyɛ ɔtie ɛtie mpaabɔ no na mede wɔn bɔne afiri nti bɔne bi a wɔyɛ bia na fai na ɔde bɔne no adeɛ bɛyɛ Afiri. kɔ na masa wɔn asase no yadeɛ na asase no wasaneadeɛ na afei m'ani bɛbie halleluya Amen. wɔhaw no ɛdaw so no wɔyɛ firi hɔ na manya asoma ma amane no a ɔdaw soɔ no wɔgya ntumi so yɛ firi hɔ yes yareɛ no ɛdaw soɔ no wɔgya tumi ɔwɔ so asa wo yareɛ kwasɛm adwuma no a woyɛ ɛnyɛ yie no wɔgya tumi ɔwɔ so amana yɛ yie wɔde ntumi na ɛyɛ saa Yes. before sɛ ɔbɛyɛ amana yɛ yie no agye sɛ woma woakora tene
Jemeso amen. Amen. Na osi ohwi ayere. Afei mani bebie. Afei na ni bebie. Na mayaso ma ahai mpaibo. Mayaso ama hefo. Ahai mpaibo. Hallelujah. Amen. Asofie ho na sofo ene asoreba eda. Property so. O tano so. Boni mu boni no. Na ne da. Nti on so da bebre awo Ghana ha ani wiase a onyame ntim. Nyame ntia inim. Yes, because boni na doso. Boni no doso no do. Hallelujah. Amen. Yentina no pai Awurade asoma yensa yemebo asempa no dawuru. Yes. Emfa nche Adehia FM 99.1 so. Awurade wa kra no so obajew. Bajew. Jeme so amen. Amen. Bibia no ma so no ya. Na enoma wo mpari bi a simpa ba no kwan. Enhira no esi no kwan. Ene ya bobo so bi kire no. Yes. Ti wutwe wo fi ho a obehu Nyankopɔn ne wonyam. Jeme so amen. Amen. Kwadom chapter 3 verse 31. Nchana me ma sam ne ba na wiye. Ti nyame ma ne adofo no. Enanso mpa ba ya die si ho a enne kwasiara no pai ene ya hyase no fa ho bewuram. Na oba nso a boaba wo se ukɔ Nyankopɔn anim. Enna kɔbɔ ade wasema kɔto nanim. Nya boaba wo se sika samo se wo beto anonte wo yira hyɛ. Dabi. Nye konkonte. Hallelujah. Amen. Se so wo beto wo gye. Oba mo ne mere bompae. Nya pada. Ne hwie wo kra emu nsam wo hia mu nsam egu nanim. Na hwede nyame bɛyɛ. Shanka Yesu den da. Amen. Ya na binu nim se Onyankopɔn wato nipa twene. Onto ni pantwene. Kwadom tete wa yankwa. Lamentation chapter 3 verse 31. Wato sai. Wose na Awurade nto ntwene da. To twene abose men kanche Kristofo binum a muti nyame na se bompa sha. Awurade nto ntwene da. Awurade wonto ntwene da o. Wonto ntwene da. Hallelujah. Amen. Ebre nipa ye bone no. Wonun ho no. E ka se odumi nipa no. Okosoro no kai se nipa. One boy. One boy. Ebe so wa ma Yesu ama. O ma ne bai. Before say Yesu beba kwa ma adifo ne asabakafo ka nyame asam no kurom ada titi nipa kwai. Ebe so ye wa ma Yesu ama. O ma ne bai. Yesu bai no wa me wa ni nipa nkwa. Wuji nipa nkwa. Hallelujah. Amen. Anu ma pan se bra ne njai. No how no da wo so onyim firi wo. Tentia se mo nyame so bo a. Chakwa kwa no obrebo. Suba ti sai. Yes. Adibe na hu hu ade bompai. Eno kura no kura is dangerous. Kuma bai. Akuma ba na ta hu a wodi ko nyame ma ko pe bibia firi nchai. Ma hu munye hae. Na Kristo no so munye hae a wo se bibo ne dim a won saka. Amen. Amen. Ko ebe na wiye. Wose na Awurade nto ntwene da. Awurade nto ntwene da. Na se wo hye wo ho a. Na se otamfo bi hye wo ho a. Ye yam hyehye no. Ote so na ye mo hyehye no. Ade na do ye do tie. Sade na do ote. Yes. Ko Efrisa. Enye ne pese. Enye Awurade pese. Obe obi yia. Obe hye obi yaw. Ana obe ha oni pama. Hallelujah. Amen. Yare na da so na nyame pe. Won preso sa. Wonu tumi no a owo no. Wontimi mfa ene boni nhia. Yes. Tini ye. Nti bra Israfo omu free enkwaso desert ne so won. On sen kan Yakobon person ko hye wo mase. Yakobon ntimi hwe bone. Dabi. Na before say obetimi do bone a che wo no, wodi ka hwa komanim. Di so bubu akoma. Na obo de po se bone a wotimi no nya bia mu a. No ma mo bro wo bofo na ba won chai. No beto. Jeme so amen. Amen. Eti je wonya mu no eye Awurade yase wo na mu. Na odi ya wo se adentina me bai o ma me nchai no me nya woje. Je Awurade hwe woje. Ade ama. Pa. Hwe woje nsakra. Ma wa kwantene. Na se bi wo ni dimu a etima bam. Shanko ba de den. Amen. Taso branko. Wose se obi peta asase so ne duafo nyina. Obi pecha asase so ne duafo nyina. Awo ne nase. Awo ne nase. So obi bu obi ntanchia. So obi bu obi ntanchia. Awo susu ni nanim. Awo susu ni nanim. So obi dan obi asamani a. So obi dan obi asamani a. Enti Awurade nhuna na. Hallelujah. Amen. Enti wo mafra se ane asesa wo hyabre. Awurade so hu na mu mo hwere se obeba na nim na wa ma wa kwa atene. Na odi ne tumi agye wa fi Satan sam. Wa krado. Pa. Tinanso baba efiri ahotia ne honhom no odifo sambaka ne Jacob bache woni na difo ne asofo atiam samomra Awurade nchai awo Bora Junction Sokoban Wood Village na otwi enya sanketwa nipa benya wachia Papa. ani fa hodie. Yes. Hallelujah. Amen. Yagwa Verse number 37. what say One wa kana bam. why na oni Onyankopon wa oka bamu Ebra Awurade nhye. ebra Awurade nhye Enye osusu ni nanim na musuo ni papa fira ha. ba
enyo susu nanim na musuo ne papa efiri ba na ade no nipa oti ase edi amane enti se o ma wa kwantene a onyankopon wotumi se otua watamfo ka yes jode yare to so otumi se o ma yare no yare ba esa akodo so yes wotumi he has a power hallelujah amen but subani apan no ene ne ya anyenti ana yehu nyankopon mo nyame dafo wodi awre ho ache wa ha na tena so ache edu bra esesa wo sakra wadwi na obedi kristo die na enmonyam tumi na timi apa wonchai jeme so amen amen jente do choko ade no nipa ti ase di amane ho abobo adenti no nipa oti ase na odi amane ho abobo odi amane ho abobo obare mo ti ne bone mo obare ma ha rebe oti ne bone mo shanka nyagobo de da amen obare ma oti ne bone ti ne bone mo sa oti bone mu a ohu nyagobo no nyam yes jeme so amen amen jente do choko Lamentation chapter 3 verse 40 wacho sai wase mo mayam pepe yakwa mu hwehwe enti ya hwehwe ya akwa mu ye ne samre Awurade nchen na ya nsan de ba ya samre Awurade nchen samre Awurade nchen mo mayam ma yakoma ene yen saso ntro nyakopon ya hwehwe ya akwa hwehwe yakwam ya hwehwe ya akwa bibi yakwa anya kra o nasa hwe evangelist enyama ebirumu eyen yezo etai tikana na wiye wase ade no nipa ti ase di amane ho abobo enti na medofo wo ma wo hawei etete wo bari mo te ne boni mo obra wo te boni mo mo mayam pepe yakwa mu hwehwe yakwa mu ye samre Awurade nchen na yen samre Awurade nchen mo mayam ma yakoma ene yen saso ntro nyankopon emma yen saso ntira hwa onyankopon wo soro hallelujah amen enti emma wo no mo nyamu a onyankopon de amma wo enkodi abosomfo nchai ebi 100,000 photo na maba kisom yes wa kero so obajew na mum agise uma wa kwan etere jeme so amen amen kanka grabe ento so na tro se mo mayam yakoma so ene yen saso ntro nyankopon ene yen saso ntro nyankopon ewo soro ya ane ya tomra yani ane area be ya tomra ane ya tietua ana ya tietua wo so wan fa afiri ete ban sa na wo ye bone a na onyankopon so wayi na ne hinta wo de abufu kata wo ho nte bone nte na onyankopon no nyam na hinta ho yes wo tinye temerafo ebra me ne masam no ba na wie yi de mpesa me ka che nyame ma nyina na hye onyankopon wa he krado se obegye yi ami adanse yes empaba ye ifritini nim ya chance ne kosiada ye bewie eye fiara najo yes nti se wo banyankopon ni mu a di kan bu ho se wo ye diboyeni na fe wo hwie wo kra mu amane no haw ne so ne awerewo no akona nim wo mpabo so mo ba kwantena na onyankopon firi so no de ne tumi are bai abejo hallelujah amen John 15:7 last quotation John chapter 15 verse number 7 what was I se mo tena me mu it's a word answer say na pai se mo tena me mu me don for wo tie me wa mo hwe mo media no so say ye ba tena kristo na me nsem tena mu a na ono awurade ne nsem ba tena ye mu a mo se bibia mo pe wa se ba re mo ba se bibia mo pe hallelujah amen adie bia da ye pe no mo ba sere ya ba sra be ye kwa mamo na e ba re be ye kwa mamo hallelujah amen we stamp tim so tie eti ye esansa ya ya awurade apedie ntino ye sra bibia na re ro de amayen na wo de amayen yes when the God say God no dey the power is still working yes God's power is there yes emuntui so person hu nyankopon no nyamo a twu firi bone ho na wa pantere yes na bo mpaya onyame atiew jeme so amen ti bra me ne masam ru ba na wie nyame ba me sraw ene urade pare se wo yare ne ntena so enkosi awie ba saw yare a ade so hwe na kira kwai na na kira kwa so a wo hwe no ma wa pa nya re ba entene ekobo mpaya wie ensa nkotwim kobo mpaye nwie ensa nkofa nkwada no hallelujah amen abantia no a onu tunyi nsetu goro enya bia sa baba wa obaware wo to pa jana
akyiri die te wo na kronkro na nanso mpa bo fa wo bewuram na ye bewie no kasa behuru sa onyame tumye same abaye ho adwuma na wo de adanse a ene onyam emo twedi ampo temen toma sam so biem Awurade Nyankopɔn hu yamabo amen na onkae amen ni tumi to me shine da amen bompae ye Nyankopɔn ne abankese ye koso rede wase ye hye won munyam se wono wakoa mu amanye hunu se yete ya kwan ho na se yehwe wachiri kwan ye bi hu won munyam te so pa so ma tum no nkunkunu mu yitidom na koso waka intimi nte ya kwan ne bompae watie ye di asem ba me ya hoden na me ye nyansa na koso bi asem ne safo amaye na me ya hoden ne bu ye chido intimi fa kwa asem pa da amen amen Bacho betime afre aba dwumadie ne so sisia edu bra ye fa ye course no numbers ne nie 0246 0246 18 5959 0246 18 5959 and I say 0577 04 21 30 0577 04 2130 When your first caller hello Pacho, good morning. Good morning, me do funa pom to say Dabla dumo na wa. Nyako pardon boko Pacho dey ne baby akasa free Pacho friend me blessing me kasa free break. Me Pacho me entie wa no pay Ya mi sure mo pa ni ejima omo ye ano payment me on cancel da na tiemo Eke mani aje, mekenya, mekenya like menya ukwa duoni. Ya misha moka. Amen, amen. Nyakupo insha blessing. Ya dase bebe. Blessing. Why are they nyakupo insha? Ubetime afra ba dwumadi nso sisi a. Number ni 0246 18 5959 0246 18 59 dodo a ehwe wo media ne so no TikTok no number no ene ye dia to dwa no ebu o say God bless you chief prophet munyina mo life no so okay hello yes sir me pacho wudi ni baby akasa free pacho mi declared me ka me pacho mi entie wai pacho environment nya pastor me ko jidi wo msi ya mo kan nya bi siram ponya yaso da se pa nyakupo insha bebre na oma wakoma so ade embrem program no guso a ekoso nti ya bomodna na bra bi why yo nyakupo insha ya da se Awurade nka ho obetime afre abadwadi so number no active yes 0246 nya hello yes I'm back to morning nyakupo adu me do for na won so ya na pele kawase ne amkwaji ya odo ya mai tawasa amiyo sedi ni pane ne kora ye duma obama no kuredi abem asemu ya toma kuma so pa na no ke sime wo ko ya ba fatwa na me kora da duma ne ga ya me God bless you God bless you then kawo Kifu be amen the director and the question. Amen. Then Quadia, the frame that the more old year. Amen. Young frame of Kilobi. Amen. And was in a mental one more day. Amen. Or short. Amen. Then the dog and I began water at the days and you do. Amen. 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 Shall be yadase
nyankopɔn insha obetime afre abadwuma ne yesu sisi a ofofro abala ne so hello Good morning. Good morning onimonyamfo bacho na pom te say Sister Dumo. Ya da Awurade ase pa bacho odin na ba free ba for me kasa fi go food me bacho Mr. Bafo me nti wano pai na mi so mo pa ne na mi ejane amudi amedi amen ne mentini ankwa sare so mama me amen amen na mi so mo pa amen amen yakopon so insha ya da se bebre Mr. Bafo ene anopai dwumadi a wa abaso yakopon insha obetime afre abaso 0246 185959 0246 185959 and I say 0577 042130 0577 yenya ofre fofofro me ba so wala mo twu fi ofide no kakra ma ja me ba cha no pe odini ba bi akasa free me ba cho be mo fi ofide no kakra ma yo me da ba cho ba sala me na ye hello ya me pa cha fere ya tonka and then my two was the part of my company. Yanko sha. Na share more. Na for that and carry the baby. They say go to the ntene. Go to the but the time you get some baby there never the some idea. Yeah. As we go to the ntene. It is more. We don't compare one more time, mama. Yeah. The free try co-create in material class. Sitting up. Ya da se nyankopon sha ya de number bi ebetu dwasisi a na wafre drop en kura fabra ai fa drop en bra se de bia no gidi a wanya no ye bonya kupodi mo pa ya mawa ayaresa no be ye wodia eti wada no akoso atie ya de number no ebetu dwa ntie wie pe na wafre number no why yo ya da se nyankopon enhira ebusua efa afrefo no a ebrewo yenim ena mpaabo no ye hyase medical culture so True Faith Church International jiri kokofo no ye wo fake wom ane wo original ye ne aba won chene wo original ane aba ye de no kure ne pepepe ye ena ye adwuma no bia mfrem wo ba ba wo say yes kure kan on say yes Kristo ka kasa bi kira asomafo no say mun ko wiase nyina ko ka asempa no yes so ti ase mo ka asempa no wiam de tumi ebedimochi so ti ase enti nsanchere no so area bai asam ne ye ka ba sa busumi ni ye ne ye nya homeje ya tiamu saa ye ne so pani odifo Jacob beche papa anopa ba bi obi anyakopon nhira no ma wo sra nya kese amen amen adifo mani nyina anyakopon nhira mo amen nti nanso mpa ba we no adaje ni poso ye siesie ho so ti ase nti how be that so be am for the PM Sokoban Wood Village, Bola Dancing, Wood Village in the whole Kumase, Eba Kope. Sokoban Wood Village in the whole Kumase, the whole Ghana, Eba Kope. Until offer be abaso na. Hello. Hello, so what you? Amino, mama, na pom to say. Yanko pardon, papa. Oh, yeah, then Yanko pass. Mo ya dase yenim se hofo nyina ho ya do ba ru afo nyina ho ye me ba ta ba ru afo bi ya ho ya papa ya da rase ya da radiase me ti ono pa me ne nti bi e na ta mo ya yi oh ase me pa nti anya hwe message na sa da Facebook Facebook what's it ayi bi a Sunday bi a mo ya yi wa ho me ba cho kwesiana no pa bia no pa 7 ni ashasa ni ye 8:30 1 hour 30 minutes mati ana me da wa se pa ya da numere bia nso 8 to 9 mati papa yo nyankopon sha bebre nyame ka mo hoto amen e ya kada ma na esta wa de ra yo ma na esta nyankopon sha ona no pay amen ka ho bye bye ubetime afre abadwumadi so number ni 0246
0246 185959 0246 185959 and 0577 042130 0577 042130 yɛtwɛn sɛ afrɛfo bɛbɛyi na obi anya mfiri yɛmfa mpaabɔ ne ɛho nkabɔsɛm nyinaa ɛnto yɛne yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa anim sɛdeɛ yɛdi ka ɛkaeɛ no agya nya aba bɛdu True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village branch no ɛyɛ ɔsɔfoɔ a ɔda dwumadie na no anaasɛ asɔre na no ɛyɛ odiifoɔ ɔsɔfoɔ sɛmpakani Jacob Beche ɔno na wɔda asafo kɛseɛ ya no a ɔne ne mpanimfoɔ ɛde ɛnanso mpaabɔ asi hɔ ɛnɛ kɔsiara no pɛi 3rd March ɛne yɛhyɛ mpaabɔ no ase amene wo kasa nyinaa no adwumayɛfoɔ no wɔ hɔ a ɛdɔm a ɛwɔ hɔ nom a yɛahyɛ mpaabɔ no ase ne nya ase nketewa nka akyi mu a nti baabi a wohwɛ yɛ firi biara no media no so baabi a Adehyɛ FM 99.1 akɔka biada anɔpɛ fa kaa ne bɛpiem ɛwɔ Kumasi Sokoban Wood Village mpaabɔ no hyɛ aseɛ nɔnkoro ya yɛbɛpem so saa ɛmena bɔ awia no mienu 2 p.m. nti yɛahyɛ aseɛ na kɔsia da yi yɛkyerɛ adwo ɛbɛtoa so benada ɛbɛtoa so kwɛre ɛbɛtoa so yawada ɛbɛpem so saa kɔpem efiada nɔpɛ ɛbɛyɛ mpaabɔ na nadwo no efiada nadwo no a ɛyɛ 8th March no yɛde wɔkyena kyinkyinkyɛ a yɛde ɛbɛyi atoa so nti asɛm ti ɛda dwumadie no sɛ omuni mpaebɔ kɛseɛ nti ɛwɔ sɛ Joshua ɛberɛ a wo ne ɔmatamfoɔ kɔ no ɛna Onyankopɔn soma abɔfoɔ baa sɛ ɛnɛ na memuni Misrimfoɔ nso paa ɛnunguaseɛ ne ahohora ɛne ahokyerɛ yadeɛ amanneɛ ne so amatamfoɔ de ato mo soɔ no afei na bra so a meyi afiri mo so ɛna mpaabɔ wei no so Nyankopɔn na ayɛdeɛ bɛyi akasa kyerɛ yɛi nti nyɛ honam so ɛne yɛde yɛ saa mpaabɔ wei obo no otimi hyehyɛ mpaabɔ ne sika ndia yɛde nyame nkasa ya yɛntu anamɔ nti afei yɛ mpaabɔ kɛseɛ a ɛdi ka nie nti baabi a wotie firi biada baabi a hwie firi biada fa kaa ɛbɛpiem Kumasi Sokoban Wood Village ebi a wofiri Takorade so ɛne ne mpɔtam sunyan hɔ nom ba saa bɛsi wɔ Kumasi Sofo Line wosi Sofo Line a sanekɔ ebom hɔ trɔtrɔfoɔ station bi hɔ ɔkɔ a wɔsɔ pɛ Atonsu Kuwait car trɔtrɔ tienie Atonsu Kuwait trɔtrɔ ofuru bi a ka kyerɛ metini sɛ wobɛsi wɔ Kuwait Junction nti mo a mowɔ tachima ka ne sɛ yi sunwan kwan no so tano so ɛne ho nyinaa bɛfa ka ɛwɔ yɛka ne sɛ Sofola hɔ so ta sɛ nti Sofola hɔ no trɔtrɔ no bi wɔ amena mu hɔ nti ɔkɔ a wo so pɛ Atonsu Kuwait car ufuru bi a na wabɛsi wɔ Kuwait Junction tiedi ne Kuwait Junction usi pɛ gye number yi na frɛ 0243 81 97 56 0243 81 97 56 ofrɛ number no a yɛba bɛfaw anaa yɛbɛkyerɛ wo yɛwɔbɔla Junction hɔ a saa so na ebia na wofiri ɔfɛn so na mmɔw ɛne kubiri so ne saa ho nyinaa walewale saa fo no nyinaa mommra mesi wɔ kejetia wobɛsi kejetia sɛ pa busa Adum Railway Police Station pachotia announcement ni ye Adum Railway Police Station mama nam tafo kwan so ho nyinaa mampɔnten so ta se ene ne toto aso mampon ne ne keka ka ho ene mo nam fe so kwan so makuro nom kwa tachima no nyinaa mommra kejetia Kumasi kejetia udu kejetia pa busa se ope Adum Railway Police Station udu opa na so mo kire pa o so ko Sokoban Wood Village Sokoban Wood Village
enti ofro ka ne be trotro na waka che metin se obesi obola janhye enti number ne de hiame we say number ne de o mese pe na je se ba bia wo ba no wa mese target enti number ne 0243 81 97 menya botrabo boni yi 56 nti fa pen na me say su bi 0243 81 97 ana 56 0243 81 97 56 offer number we ya bejo so ni a kire obabi ewo sanso na dodo a efiri anwan kwanta so ene ne mpotem ho nyina oboase sa kwanum hede nim so wo bram ne nim sa kwanum akoro kare oboase akokere aha ekwa ko baby a ne kwapia mo ho kwapia mo mo mansori ho nyina aha no so ubetimi afaka na besi wo Trada Junction yes Trada Junction nti ubesi Trada Junction ye wo car eloduba Wood Village Sokobai Wood Village Sokobai Wood Village nti ubesi Wood Village ho number ni 0243 81 97 and 56 ofre ba ko ne obi amfa anse nipa no doso aha nti koso afre ye be frɛ anase ye be je ofe so so te ase na ya ma direction no waba ye wo Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction nti mpabo no hye ase ne third match na ya pem so a ya no pa no nkono ne ahye ase awia 2 ni apon ye be ginam sa kopim fiara nadwo ana mpabo no obi on ma obi teste me e wo TikTok obi sa se nti me pese me be da ho me ba menya baabi astia na ane oba benya baabi ada so da na kakraka washroom su bebre wo ho so bibia bi wo ho nti wo dia na se bia wo ade bia obeda so a obetimi dia ba na hoso yo mutuntunua na ade opese odi bia obetimi to bia di aha nti obeti baabi a wo hwe firi biara enkachi wo how no da so a chedo do medofo fa wo how no bra ye ni madanse ekoso na obi a waka no kure bia na nyamede ne yadwuma bia na ontani adanse wo mfenamam dabi nti watu ana mo bra na behwe adanse a ekoso yes oba na ha no ankwa na ke jango pon tiase nti number ni dodo ewo santase ene area wo okra tenga janhye ha no ha kakere ya ene wo mo ewo atonsu ene sa kwansu ha nyina no ofa ka no a wo ahaya usu besu ogini janhye area how for the obi anim Sokoba Wood Village aha wo ma mo area ha nyina mo ni Wood Village enti number ni 0243 81 97 and 56 for number no na ene yenhia nyakopon ya domo a o kina nwumere yesa wa fidie yi so enti o kina nwumere abo nwumere 8 ekopem 9 pm a ye wa fidie so kwasiara no pa bia nso no yesa e wa fidie so anopa no nso na ya tena se ne de nyame asem no eba adwuma ye ana nyame asem aye kan ye sika yes sika pa enti yesre nyame ma ne ya dofo no ne atiefo mo mfa sika meso ya sene na platform ya ya free ye koso mfa sempa no mire nyame ma ene dodo a epe nkwaje se efa so ma onipa bi sakra onyankopon so ebehira na obebu ne tene ne ade e de amaw nti adwuma no ehia sika ehia moa enti number obetimi di sika afa so abebo ani 0243 81 97 and 56 number na de two dwa no a wo fra ba program sa number na emu ba money number edi e beba Jacob Bechi na ore kakra afa so o send pe no afre na ya da wase abompa e de amaw anase obetimi ekura de wodwa ton niema aba na obeso yasen na ya bodawuro so tiase na wonso so wadwuma no atimi akoso anase obetimi aba be to time no bi kura man oba no abetua e de man se True Faith Church for no be pichi wa ha no ade hye fm no ma to time ma wo nyakopon be hira nti ye bere no aso nyakopon hira tiefo nyina dodo hwe wo TikTok no nyina nyakopon enhira mo na onko so antrete mahye mo
dudu etie o adehye fam nyankopon hyira mo Mr Fobi wonu adwuma yefo kofare bai nyankopon enhyira mo nyina ye bra pani a obo a yetwa Facebook live no nyankopon hyira mo Sam nyankopon hyira Junior Ujewura Kalu owaha nyankopon enhyira mechia eye Sokoma Wood Village asembakafo nyina na no pay Awurade nyankopon enhyira mo nyina prophet evangelist the most high prophet senior evangelist the see abakope another pay ye oba echiachia nyankopon hyira prophet oma nwosra enoso ana afei so ye mame matabechi nyankopon hyira ne adwuma mode tai papa echi lozo munyina nyankopon hyira nyankopon ya adwuma wo kire nyemere 8 to 9 ye baso live ewa fidie so ye free ha empabo no to aso dware ne to anamo ne bra program no bi na obeye nhyira onyamo nhyira na amen ojewu ade